Yankwa Asante mantemo aposifo e wo mantam yimu bi ene ebo amane se maame bi a osusu se enipabonfo bi eche no ekosie ye no mo esanse omo ye akronfo wanfo nti wosanso ewi a wone na busua a baabi omote no ewo Abuakwa Asenemaso aposifo yi eche se saa akronfo wanfo no na wo mo ekura ensekan a omoto hye saa ebusua yi so ebo won kro no ewi a wonwapade Ansana akronfa remfo enya kwae akoto ahye abusuen so no wofa mpoma mu ebiebie nade a na wode asisi empoma no mu sebe ya obi ntimi mfamu ebra owi abusuen agi mobile phones ne noma a esombo fi wonsam wie no wosan de maami ekoe enam so ma prosifo a wahye da atete wo ma ofi aprosifo atena ya onwiansam mekire police intelligence unit ekọ ho a wote wo ho gu Abuakwa ne nimpotamu a ekọ wi ase no okohu nsa maami wode na besi emetiamu a epen Abuakwa ewura bi mu ansa na nipabonefo de awrai besi ho no na aprosifo ebo apiri wo no mu a akato na brosenka wo ya ache wo mu awura wode mfie aduasa nan a wo ye accountant e wo Mpasatia senior high school no afei de wode ne ko Abuakwa polyclinic se wonkoje ayeresa wo ho awura abusua ne nadofo a na asemu anije ahye wo ma no ebotwi ene krada ekwa Abuakwa polyclinic se wode wani kotua wisi ekwa akohwe no awurai ade ato adokotafo wo Abuakwa polyclinic anim se nipa bonefo a ofa no nomumi no wamwa amfa no hotototo ni na emom no obro no eye no ayekaka de Dr. Mensa Manye eye medical superintendent. They were forcefully beating her, slapping her and hitting her at the neck region, and she's feeling some form of pain both at the two sides of the ear and at the back of the neck. So and Dr. Manye dia to just say, a rare ordinary pie ayasabia ho no, ohwe na pomodin sebe ya ehu ya kita no obedi ho dwuma. Obaye no me Kasee estro ananwa ranimu because the AC ansana sisi omudi na ba hospital na onu onhwe se obetimi abedru hospital po ana ebia onwupo because imagine am robbers omo abamufie omo de person omo fa no omo agi musika omo agi bibia de ss omo agi sika no wie no omo asafa lady no free husband no e de akọ the husband was one in baby amudinu koye until there's it calls for fear. So the lady in actual fact who say it's true and this will be a running mupa. Why me tell you amani bonifi kumase?